Yeremia ti aduasansia. Na Yuda hene Jehoiakim a oye Yosia ba afia etoso 9 mu. Asemi free Awurade nkyɛn ba Yeremia nkyɛn sɛ, fa nwoma moboye bi kura na kyerɛ nsɛm a makama kyerɛ wo no nyinaa. Israel ne Yuda ne amanaman no nyinaa ho. Free da me kasa me kyerɛ wo. Free Yosia brɛ so di besi ne da yi no hye mu. Ebia Yuda fie betie bɔne a mabɔ me tirim sɛ mɛyɛ wɔn no nyinaa. Na wasane afiri wɔn akwammɔne so. Na mde wɔn amumuyɔ ne wɔn bɔne mafiri wɔn. ɛna Yeremia frɛ Neria ba Baruk. Na Baruk kyerɛ Awurade nsɛm a ɔka kyerɛ Yeremia no nyinaa firi n'anumu de hyɛ nwoma mmɔbɔe no mu. Na Yeremia hyɛ Baruk sɛ, me deɛ watome mu. Mentumi menkɔ Awurade fie. Enti wo deɛ, kɔ na kɔkenkan Awurade nsɛm a watwerɛ afiri m'anumu no mmɔbɔe no mu, gu ɔman no asum.